akadia was a share na ye de so Kotokumaya na yetumi ema agoframa no gina ne nan so na yetumi ebebo agro wo ho wo so da ye kropon ewo mantam ne mu o se upe ekura edom wom a eye adeshikuro a adeshima matimu pa eyodan wuyi odan firi mu enye yie enti eye ade a aban enije aban pe Kotokuman asumdie enti enya agro we nkwa na yenidi akiri kwa abefa so asumdie beba Kotokuman mu eda aban akoma so eda miwura msum no to benya so na nanu dan kwakufu ado akoma so se kwan bi obefa so asumdie beba Kotokuman mu no o se fa so asumdie beba Kotokuman mu enti we kan ho a e kan yabo na yenso so aban ye befa so aye ama oman so hunu se ampa e di ose be yoyo no ye beta machi ama agoframa no apeda menimia eye Mustafa ya no yo so afo ebedinsa woso a menim se ochena ye be kɔ ne hɔ ene na kosi nkonya adimanim ye yi ehunu kwan a wo se ye fa so yetimi de boa na nkomapa ne nyi na menim se asotef de de be training ne won park na kasa de ye be yire ho ye ne ma fresh mala ka kire ne se menin na anya ye ne wa bam kwasi de odo de so no dada enti de be ye be hwa ma bibia to ye de be am na to ye wife ma ti anim ma ti mantem nanim enti Kotokuman ati epue mantem anim a mo se fata se ye si do fruit du apa ne pian o se pian